Ajubi. Nasema. Chua. What's it? That is all I can. Kwano jina wado obi afro ha. Tuni nya sasa ade achi. Obe ye dwana mama di won. Ana wonni ni wo se wo maame na wo wuo no. Ana em na ha be no dwana mama. Ha? Wo maame na wo wu no sama no na me no dwana mama ni. Ana wonni se eye wasade se wo so me. Wonni mo ho. Ha? Wonni Mini. na Afia dey. Ana wadwe na yira. Wonni se ade achi. Me kokan ya se ade achi. Ha? Ha kwanka wo super wo fata asombo. Na ho ye mobontia. Anka je me yewo no. Wo kan na wo su, enam se onim su anti wo kan ya, no wo su, wo na nim dwobri, no wo de hwaw. Wo no bi a me hina odi gina ha sei na. Najeba. Ana ba ka say bibi no enkonso na me no. Me se wo, na pesa wo ye. Anya adwubi. Wo na pesa wo ye bibia. Wo wie nso no wo kokra ma ne ye makwa sa kwabiem. What ye? Ba jo ya me banwe. Ah? Ba me banwe. Fa be dware me. Dware ye me hu afi se dware me biem. Se hunu kra na aka kire me no. Eno be ko nso. Kan ko no dware ma me ni. Enti daje ma say mi jalo wa me jalo wo. Ewiem. Kan pipi kwanam de menya kwan. Ya. Dachi ma dwa me nware wo. One me show say ye bibia. Ne wo. One me show say ye bibia. Ba jo iso ya he ma. We say Nom. Fani ya wo no na no. Why me cry the door? Ah! Here. Bra. So twa ho. Ura twa ho. Try. engoni say. Twa ho. Wa jimi ye no. Na se banka meji so no hwe gusu bia. Me na pie na ko senso bra. Ha! What happened? Wait me to draw. Me do any sa. How the weapon home. Me do any sa. Warning better de pe. Oh padam. Hey, Daddy. Hey, to us, sir. Okay, No. Can you say I'm a baby? I see. I'm not new. Saying about to me that. And yet, Nisa, I'll go out the way. Made me that. Baby.
Biawopia, Nadi, Unsama, Samite, Asiapa, Mame, you heard the Akasama Mewate, Mame Bempa, Namidaya Nkrumah, the Bonia Mia, and the Mido, and Nkrumah. Bonia, Missa, with Tishi Udom, and Nkrumah. In him that so much my say, Nkrumah, and then I want to Makoma, sir. Numero some Nkrumah, me no tonight. The Kaya Nkrumah, me no tire. To me, say, Dano. I catch an anonymous. I'm very fit, I done it. Very fit that Nkrumah. You said an animal bedide. An animal bedide, and you know, mamma. Papa. Entizie, when you put a food now, what for Tashum Bokra was second Boasum? What was I saying? And your planet true one. Meme true. And your plan now probably not to was true. Tumwa, Jedino, Tumwa, Yakatumwa, what you say? Tumwa will be a and Tumoku, the one who's here. Maybe the Tumwa way yet. Tumwa, Tumlanga, made it way. Madame, Bibiano. And your Bibiano. And come on, Shay. Maybe I'm at 73 and Shay. When I can't ask them. Maybe from my home mount, I'm at Macoma or make catch you. Maybe from my home mount, I'm at Macoma. What did I make a chon? Okay, I don't know down. Men, your wife is a wee symmetry, and yes, actually, what did I make a chon? Men pass Hadia. Maybe for a jackal for one. Madame, my catch, I will limit a grass, Sibi, or bow way to a chair woman, must say. Ufi says I know how I'm moving on the moment. Madame, Yamina, my catcher. Set a sadia. Set a sa. Mother 2-1 Bibia, 2-1 crab made in a way. 2 just a Abusua no free. Or bow or Cassar, made an ear day. 2 Ogumenimasse, would be much to form. Why am I to my book? So we'll probably pad the Miato to how was it 2-1. Let us a micron also permanent. Let us a woman. What's that? I can look at it. And I walk. I know Bibia. Mampukia, Poke Papabi, I won't Fabia, Obidumbi, that's a him. Come to your mate. Me for what you tap. Me for a chuckle for Bembem. Oh, watch a good year. Melissa Mignazzi, so be been in one. A dear favor your time. Mampukia, but I got some so. 2-1 was a impossible 7 minute 2 at the baby night in a holding command. And you be out. 2 you be out. Nema Mina Panasa. Nema me find me sending back. Enti ebra maame ni bebu na me wo mu fie ho maame ni so me nsa e na so twu wansa e na de kan me nsa ho o ka che me se me de twu ho a hye wo nsa Nkrumah wo ni obi a me hu sese me ni ho a obetimi ahye twu wa ma me enti me de ahumobro ene ateka papa bi e na me de je twu wa twu ma bra ne maame bebu se wo hu se me ni twu wa na ba bia ye de na jame e bia na me paduane me na di bia me paduane atete me na di me de na ma me pese me no pese me hu se woni ni gina honom enyo na abehwe no so enye wo e na abehwe no so what did I make a chon obedum bi ahon fadua oba papa bi ye matu ba ko oh ye me nyesa e matu wajja tu nya masere kwa you nana no nka ho wai aba wai te sai so ho ye wona nana no nko wai mate Nkrumah. I don't know if I'm a fire into the one yana.
Amen. Atani na bobo. They say na mo anom ko. Mo ko hene. Minim. Zaka ne no ka okọ ababa na nka de ma. Ade ma. On say you ba ya ba tin twe so nyina si. O ba Na na. onya ye. Ana otondo ko. O mi to bi ya ma me mo bi ababa no na me yibi ma no say. O mo ban kwaye nkwan. Ti. Ya kese mun ti me nya kese. Akase ko ra ko nim na. Mama. Nimechamo. Tiamu. Na o te se. Na mama do no. Nkasa. Se wo frɛ hifie ne bɛ. Bacha. Se na wo frɛ na wo frɛ hifie. Bacha. Na ya nkyerɛ wo se wo wuro bi fie ye bɔ kokoko. Ana mo fie ho nkwa na ye bɔ agowura. Me aso meteme die mu. Ti wonteme mmɔ wura mu sa na abepie me so se wo kura nkranta se wo kura wuduru. Die ma men kama sa wo me kyerɛ no na daache efie ha no ye wo kofi foforo ma wo wura ba bia na wa pae wate. Ekwan wo ho mbeka se bra kwan ne ho a o pae no obi ahye so a acha se kwanye no wasa wachi so wate Bacha. Mata. That's. Nkrumah. Nana hima hia wo ahemfi. Ede na wo hwe na nim se ne Me. na ba obo ho adi wo se Nkrumah nana hema se wo hia wo Ebi na wa ante so ma. Oso hia wo sisi a ntima na ba oto na yenko ai. wo ye woni musa hwe me sa ade wakodi boni bia na O be pie mi so pe ko pesa na me ma hye. wo ye ma hye sa boni de wodi ana boni na san ni boni bia ana woni popia ntina na na efre wo ane sa de ne na pa bo be ntem na wakọ bia na ne pa bi be fre bo aba Me pa cho o de pesro adukunti o sma no ka kire o. wase bra wono na wono o pese wo tia nka o to wo me fre Nkrumah me sonkra me komubu na be hye ai nti na wasa Me ba cho me ba. mengo ko aka che na na se wo ba to woni ni edi nkomo nti me si me bia me ma na ba wa ye ka se me hia bi wa so ba hu so firi nsuo mu aba he enami ya hwe ne ya mpe eja mfa hu so ne aho a ebe pro mame mo so mo kora mo fie ho edi be ba mo mame ya ajo padaroma je ukai mengo kanchi na na hima se ko mu dia hey se wa no enye du na wo konso wo de so na emu mu dia e kwa da se wo ba wo kan se mo je nipa se na mo ba Nkrumah sa wo kwa Me ba cho me ba sisi a wa. sa wo kwa na ba e wo dansi ni a wo ka ho a wo ko ka obedi adansi ama wo Na hima na efre mi no. e dia asem dia no wa ye Me kwa me ntasi o. won che se ye ye mienu no ba ha wo wa mfre me wo no be fre wo di ntia Minim ebia na no pokwe ka se me ngoda ne fie. Ndi me di na chini ni ko fie. Me ko di me di pokwe chini ni ko fie. e ko fie ho Nti na ye de e ru fie na pokwe se me hwe bi oda. Ana me se nka me nko. Pokwe se chinchin na me hwe bi oda. wo bo wura ho Me ko fie ho. ko na hema no ho Na hima ni ho. wo di tete Na me kwa minim e me di na chiko yo. na ko fie na ye de Me di fie na pokwe se nka. Me nko hwe bi oda no. ba bi oda ye na hema fie ho na ye de Nti me mpo ma ma se me wura ho. Nti me bie pron kakra se ya me se me twi me kwa we. Oso me ha na o twi me wura. na se otia kanenza na wo ye da ba e Na hima ba fie ha se me mla de me tiate. tie se wo so uti no a wura ho no uti na antia kanenza o ja ni padua no na ni padua no ba e na ye de na ye be fere Se di amana ba sa ne se me ko fe wo wie na me pie no. Na me na hima anka sa hia. Tata no. Te me hu no me mo hye me. Na me bu mfum. wo ye de Me bu mfum. na wo ye na de dwane ye wan kan hwe ankyere Se wan ka hwe ntam se bia wo hu manim. ni wo hu wo se bra Ma me te se me nde. wo ba de wo ko kra me Na ma no. wo bo ko ofra wo se behwe ni dan mu no wo ko wo kra me Nkrumah be je wanye Nkrumah se de ba bia waduru no watra pito watimi afiri ha timi awura fi ko wura ne dem Mpo me ka sa me nko. na ye den wo ka se wo nko nso wo ko ye nti yinka me ka se me nko ne firi wo ko ye Amina o so sa me ko ba ye me de. se wo be ma wo ko gina wo na so She me be ma. Me papa kura wo be ma cha me no. Okosa o hima nani ma o ye mre. me we die wan fere me ne umienu ntimi nko bi na se nko ye no se wo no unni mrade a ka me bo chi dom ne yakọ nti esi a ofre wo nko ade gina wo na so
na wona so Mejase. Mehema. Nifa. Pia nana. Me mama kwaba. Ajisu obru nana. Mesoma mo. Me pacho onante se ne sai. Wabi sabi o. Manenko. Nana nifa manenko. Yo. We de waga sa jase we ti ame ato. Nana defo. Pia Se osuma yampa. Da se di osi kan no. Waka se ohia Nkrumah. Da wono so na waka ewom sa eti no se do si de tu ye no yeso yetu wana mo ampa yakon Nkrumah de naba pia ti na dawroma se o twele ni hwe ni sabe nkumi so a Nkrumah na gina ne you say you say go atomo how kakra o misisi na osmaya yakwaba nana we di odaroma said nani fenka sabe pepe min sentim bi odaroma Me penifo. nana Me sa abrante no jina mechi woni se. Edi na wo ne me ba pokuyata. Hebenim nana ma therefore ebisi wasem to wose kaka wutirim ni won bi aka efia de yetwatro ko tompo de yempe se wan kasa no no aduaduam no wo hu sese na asem ne te ni ya chewotu didipuno so a se besi ahwia bu no wa bo so ba wiase eti kasa ye nana se ediere wo wuri ne barentam me ba to me ne bibia watria bibia be ne ni woni hwantem me sha bisa obiam me se nana se wo wogina hoi ko Nkrumah woni ne ba no bibi to de ei jase na wasi sano tie he ko Nkrumah die twato okura se wan kan okura na dafo na bubu shu ba so ayewo e die na woni ne ba ntam me ba to ne ba no me nim ho hwe kura me ni shampo da me ni shaba bia kura da me ne entrance kura ni nkomoda nana me pa cho wose hwi ni ntam ugidi se so ne kan so se hwi ni woni obapokua ntam eti odaroba sada man bono ifru no ho aba Nkrumah se wo wanyina yache Nkrumah se wo se woni bibia ni woni pokua ntama kantam dabi nambo tre wa baby I was some kind didn't masab kan tam say nyan tam say that what was one kan tam say wo be kan kura wa akura bane enti on kantam what me kan tam say kan kura ni nya kwai what baby e ko na ya kandin se bibia ni what me kan trasa pokua no menene mo poni pokura da wo me wadanse e chese woni pokua twempra wa hunu me wadanse enam sayo so me nana wonim se nam sayo so ama me wo faase no kura no we se wo tete wo hai ebre bia no wo su a wo se pokua nti se me ba me wo faase jira kura wo su wadanse fo me kura wa tiam na so ko Nkrumah se wate min tiam na asema ne wona ma asema ba ma ne ka se tiam na so ke kasa Penifo. nana O man to abrante ne se. O jina hani. Bia onka. mo Enti sa. Enyo bi ne kumatwi. bonsi akone de ntia kyerema o hene na akasana ono ni ede asitete no unyi esi pani dwe matemante pia iti na me petie free ne no pia so wosi bibie nim one me ba ne ntemo a pia e waka no mane nyawo
Na sante sa. Na semi ho a. Eni. Twere ti ahye nanu. Chane sekuri. Awobi. Eyebi. Jata na akasa no. Olibetu na ne. Eye jata na akasa. Kwa Nkrumah. Pani. Tie de ajase wo ka kire wo. Jase wo ne nkasa. Wati. Aboje se Okurado abi aye hunakuna. me ba nya To wase. Kwa Nkrumah. Sadia na na kasa nie. Wase wo gina hoi. Wo na wo sese. Wo ne hwe. Ne ba no ne hwe ya. ne ba ni hwe ya. Wo na wo ka. Ni obi na ka. Ni obi na ka. Na fi na de ko. Na free na ya ujira. Na se wo hunu se. Na so hunu se. Na se no kura se. Wo ne ba no wo bibia. Obetwa wuti ase wonum. Ana obetwa obe ma amoawe. Obetwa se kuroi. Eye obi dia. Wo na amakwa ma obi abetinam. Wote yana. Free akwa. Obetwa wuti ase wonum. Amoa wuti. Ye pam no. Free akwa. Wuni ase biaka. Wuni na kasa no. Wati kwa. Waboji se nyi se adi podua. Wuni hweka. Kwa wati. Wa nyi se de so ni se fo so di hweka. So aboda na tikwa ase. So abwani sa katia. Wa kunko se wa bodam ya ne ho hwe. Wa fa. Onyo na ekwo no he. Ne to achia bi. To achia bi. Se misisi em. Chawe se no. Udi di shiachi. O se amamre. Ba ma huna ti se wo. Wa bodam ho se kwakuo ba ma. Nana pia. Ebenifo. Therefore. Pia. For money to for. Nana mpacho asida no. Se de si ye no na ode ase ana se de ohin na enhie nkran. Say ya chere se tumi o. Aha, wo mema. Ye ya ye ni. Wo tumi kwa hia ba ya. Enhwe ne nim da. For money to for mama. Asakwa na obegina ha no. Say ye no Christ oni me ba pukua. Wonyo kufa. Ye mpaso agura. Ana ka twere tina komne ne yam. Me so bedi. Me jida na di.